ye free one more say to America ni abekọ kopie mo ba bia ne din ene sampa aban ayaresabia ho ena sabre de yakwa kodro opani bi wo ho wonu mu a wo mo hwe kwan akwabra ne betimi afa so a obedidi na nya aduane bi akeke akwa be se Peter bia da ome sanfo de wo som de tuma enyeye we no woye nutritionist so atase ne din ene yewra Addai Yeboah Joseph wode afutu okọ ade amagana fo nyina wakọ de amagana fo nyina se eduru ba bia yade bebreba enei atiatese e wagana mamu ase no ebi atise bia ayi diabetes no ebi tise bia pressure obu anom sana se na koma ne moyie so wonya koma yade ene yade bebrebe no pani ne se ebedu ba bia na tese nuane a yedi a yen hyeda ne ye no eno ne kan bia e masa yade ne ba ene bi sa pani ne se pani na ha wose hwe wonim se bia wo ya baba wa na se bia wo ya bema na utimi tena si din na wanka se utimi no efie aduane ne bi dia eya na yo se bia mi se kamba be kan banku a bon se bia ayi ubetime nya agende bi no nya garlic onya kikedro no nya emoko kakra bi no watwi se bia moko no kura meso a no watwi na bi ade no wastimi ho kama no kwa se kokofefa hwehwem ade bebrebe ana tese watimi de akogum eba no saa abomu a woyɔ no anafem kwan a woyɔ no ahoɔden nkote ade womuo nanso ɔse Ghana fo bi empe no saa bebre no a edi eye enuane ewo tontira mu de akra de afiri aborokyira ba obanse no matwera ho ene eye ahoɔden ewom nie wodiwe ya vitamin B C and D nanso pani ne se ebefra aborokyira ba no yatwera gu keke enya ade ampanifo bomade awuram ye sesa eye ahoɔden ewo aduane mu no ewo mu ampa na se bi enimu ampa nanso amanfo bebre di saa entotrem aduane na ni bete no wayade ane setim keje bi wakrampo na yesi papa wodaya wansore obebisa mo sino anyare nso ne se no wayade pa pani ne se yenyai saa enuane ya de bi ada no eya na efri nkofon krosu ba ne titiri pa no ene de eya na ewo tontom eba no saa ahoɔden ma pa beba aduane a wankasa wobɛyɛ no bochia so adi no wankasa na onim ingredients a anase normal wode aye ba ne obi aye de atokonkom aba no watwotwo so sɛ wei ni wom na mmom ɔyɛ no na wonni hɔ ɛne nti ɛyɛ na ɛden sɛ yɛbɛgye adi sɛ no krese saa normal ebom yɛhwɛ de wo konkokonkom a ɛyɛ na srade no ɛdɔɔso ɛne nti sɛ edi saa nnuane a ɛma ɔhaw bebree ebi te sɛ asekyie yare mogyaboroso akoma yare bebree etimi ha yɛ nipadua no nanka first no de yenim ne se enka wo sori anopa wanya wapesi bi wanya kontomire wanya nsusu akakra wo de atwi wanya wo bibi na wadi eno no boa nipadua no enuane bebre na efiri amano ne ba ya ye agu konkomu na yenhu ade kropotin a ye de aye no ewo nsunsanso boni bebre ewo ye nipadua ewo ensunsan so boni bebre ewo ye nipadua ni mu eno eye pani na futuo no ebi anka first pa ebi anka nkwanchew ohun why onkwa bi a wadidi awie de beka no na wo de esi egya so ma na che kakra no pa no unya mpohunu mu bi a menkan pa na akawi bi na de abomu abra ko anim ebi m kura di deb ala boot fufu ade achi so yi no an se obetime nya abekwa na ade achi so correct one watwimoko so atase a kekeduro kakra na garlic ni jene wo de apu ano bra echen fufu afa kura na aba fresh no ni nyina isei o manfo mpe pani no wie no ana ogire passe de ntiasa manfo bebre epenu na ya na ewo ntontremu ne se Ghana memo ase ne tutiri pa ne nuaba na ye die no se fruit no ne bo dini wo kroma ase ne tedu ba bia ye ntimi nto eno an se ye sa brofo de na aba de wo ntontremu ne de efo to ogire passe bo a eye na ye local food so ne de dada so no asondo enu tina mo manfo bebre ani edi sa nuane a ewo ntontremu no so we come market ya and local foods especially fruits mitre aduaba so we hwe sa nnuane ya nke no na boni padua no ho ban free yarewa ho and so we hwe sa fruits ya kwadu kura no ene kwadu anka obetimi anya be 2 cedi 3 cedis no ene gi se 5 cedis enti sa nnuaba no ama ne boedin ena se sei nsusu no ye Ghana no ye fruits no e seasonal te se amango se eba this year ya ebesa anya amango bi mu no this the following year enti e ma ye ntimi nya sa nnuane no ye local foods no tambia ye pe enti ni nyina ka ho ena ma Ghana for ye patronize abrochire die no ti eno eyo pani a ne din ede yewra eye Addai Yeboah Joseph ono na de futuo we na finsem we etimi ede atodwai yenko my Ghana mra shebe dwafia de shebe kai a enra da bato kwamisa ne na